to ye ho, wa kwa honyum. Hey! You better confess you. Timon Chayman ko baby. Madam, it is a Pacho Yanko Pandum. Who buy a Bible cry be focus and cast a precaution up. Would you and cross up a Ah, I don't know how many Musa. You saw someone cast an iron many my dear. Ah, hey, my grandpa, my lady. I don't know Yana. Nadie pa. Nadie no ye. Why confused? Nasa no Pacho. Fansa to Babylon so fansa ni fa to Babylon so. Bodin me. And Pacho would suffer. Me sa da Bible so. Pacho me sa da Bible. Sa sama me beken. Say asema me beken. Nukro Minitro. Onya me boa me. Urade boa me. Kwaya. Oda. Pacho me ko fire or on kwa sorry boa. Pacho. Oh Pacho me ko sorry. Ko water. You say some man that ho papa. Me Pacho me be ma bi na na e wo ho. Na me sister ba say o pese o ne metena. Me nua mintumi empam ne mane enko. Oni nipa be say 5 na atena. Na me nua ya ha me nua ne wo yale ntia me say bia ya yale ya sa na enyi se na okọ me papa mo. Azi se me nua na wo. Azi si asem no kra ye hu ni pokra na be ma na sa frɛ me nua ne say adwuma. Ma wo okọ me papa. Se me nua no ekọ be ma no ho. Na wasama na akọ. Oh, takwa side. I say, well, Jankwala na nena wonkwala for me mienu. I say, be a metekra omu to me. I say, my top my head. Yes, I would it be Americana will be called when find you could see. And a case in way. And when Nadia Samo, also, I won't own me. I mean, if I should have never been a neo, and I mean, your bass one me better. That tobo a root. And now when you're broken hearts. But there be oh, there be for me. Rutu tea to wasi. Only bear may be a tea and only a catoa. When you can autos on a toss on me and son. Or bass or no babbit and a head tobo. And no bass one in better and some never man on Crane Saturday. Let me see your ma. Me want some a PM so. I didn't near my bar. Aha, so no to be down on a single room and I shall send a nay down back frat. Aha, the children are Bemayan or send the walk or J. Me man 19 be a benya who walk or I'm now 4 now you. And the million bass one me better and me yale. Some say be our yelling to a common man. Dimpa from from so where fire fun when ya bema, I a friend will wish to. Sana me Beman na Mati Sanidi, man can of crazy. I bet man I'm near won't kwala and 9. Hey! To ye ho, wa kwa honyum. Hey! Muy dear for Pastor, Mamma was sending and Papa Santini. I don't know, Sadi and Moye. Bama, when you want 9 and trying. What you mean, Swanyam? Na ain't no fun. O fan way, baby, I need to make the mahon. But only and better on China, Bama, and I know there be a better Saturn, Bama, and you must summon Yentina, me could deeper. And not call me back to our own mode. Dear me to me, I'm saying you won't share me, Banny Mammy. I mean, no, but get the chain, said them. No, what the power says, you know, I'm mother than your friend, almost me, mother son. Han, and ye. Ho, no, me and swapping on another. I see our sat one. You are sat to a bearman. And I am call ya, Cobama, yes, say, only you cool and catch me, Papa. Papa Jatu, Papa Jatu, so man can't him, no come to feed a bearman, a friend will wusu. Now, who's so cool near your friends say? Coyote, or the Babu, you should wusu. Aha, so much a sunny dino. A dinner, see, eh, sunny din, say, friend will wusu. Bonnie Kosugano, Moja Fracas, say. And only like a twan, oh, mammy, back. Many from Mammy Crow. Only on swallow, but I only swallow a crank could be 2 years and bear more.
Etunia no koye na wo papa mo frɛ bo wa mane. We kura mo ma frɛ me ko sorry we bi na ha sorry na ko sim se me nua na sa to abema no. Na nje kire me papa be se an no kura be ma na afrɛ se adwuma. Ti wo mela. Na wo ye de hu se be ma na nua na wo. Oh one na ne kura pa. Evidence ne sen. Edi na kire bia na nya no kore. Oh no kura pa. No kure. Jesu wo wale mu mienu ana. Me de won wale me nua na isi wo wale no. Wo ma no so apene so wale. Ah so wo Fred be me papa. Said ye. Say adwuma be ma ne Fred say adwuma. Ti wo mela na wo kra me papa. Me nua ne kra me papa. So wo ko ye adwuma. Awai. E wo takwa say be ma ne Fred ye me. Na be ma no wen sese. Ti so be wo takwa. Sa wo takwa. Wo be ma na di sen na sen root. Me ba panin December no be nya 11 years. Ti me ne mfanse 10 years na ekoi. Wo be ma ne bi. Ah wo kwere for 3 years. Wo kona mba keto ne wo sua no wa fenefa. Ti so no nya keto anete. Me ba twan isi ade me nua na ato ano. Ah. Me so da yana. Wake up. Hey. Wasafo mama mle no. Wo ma me ba wo papa ba. Ni fi ma me ko papa. Be ma wo no wa wo nan no. Se wa fo no so ne na ewu. E ma me no papa so apene so. No frɛ no papa apene so ma na. Da me ka kyerɛ papa ka kyerɛ me sɛ me na me se dade na ma kyerɛ wa ekɔye. Papa sɛ ma kan sɛ me na ma beto aduane ma kora ne dia na. Na ma beto aduane ya ma kyerɛ wadi. Just won kɔ be ma no wona be ma no. Enhwɛ no. Na me nkwala nan si ya me data maso. Nkwala omo ofie sɛ on be ye exams fa si a ni nyina egu. Eti sa kora na wuku no ene na wo no. Ono so wen. Sis odi akra ne kɔ no odi akra ne kɔ no. Odi akra ne kɔ no. Afa akra ne. Na be ma no kɔ e o ma ne mo. Wo ha no amane wo ha on frɛ nso musa sɛ nkwala ya mo teta na se. Wo ha wo so no nua na nyensen no. Be ma na nkasa no busa no bibi. Wo busa no sɛ adan ne bi a wo fa me nua. Wo timi abusa no. Wo no me so man fa cho busa no kra. Wo busa no kra sɛ. Ah. Root. Wo busa be ma na mana to na no mutu. Ah oh no kra pa. Mi kwa mi hu bi na. Ade na hu. Mi hu bi. Ade na hu no ye. Me so da na sɛ mi. Ade da ye. Oh esi eyi ma mi. Ye pere me fie kwa da. Esi da so na pie eyi no. Wo so wo bodam na bloki heart chewa. Wo betu asoso adaye. Ade na hu udu wani hu sɛ bi a me nua yi oni me kun It's ada bi ase me kwa adwuma ba bia na ye wo no ti na ase oni me nua ne ti nti ahye ne na be ma ne ye na ase pese wo fa no na me ka chen se ni wo ye ne de me mpenti me makra na ye de akoko no ka se me nua ne kwa ne me nso ma ye de mekọ ma me bomba papa ma ne kra se na nse me hu be ma ne ye na oba wo na ba bia me ne da no oda ho no ma me ka chen papa anye no oba me ka bibia na chese wuni aketo ne da hall aha no etu ku nso akoda ho aha no nso akoda da akro mi se me nua no wo sekete o na me bomba papa ma ne se o na wo seketa so wo seketa da so ana minim no wo na wo sekete se wo seketa ma na be do se ti se yo ni mi hu ye no broken heart is real ma me bomba papa ma ne o ba ye wa sengo ba be fa akra na o be papa so a na wa fa akra na anko nze se dia na pese ebo root ani se me srama so fa me pacho sisi ankwala ne hwe no won hwe ankwala no ye sisi ankwala gufie so mo be ye exams o ha no discover o ha on fa ma na on fa me se on fa ma kra na nse na metomole na sisi asesi kasem sisi na nse na me yale na me yale na me ja esi a me ho kire me pa na esi me nua no asa akoto na ko kuro mu e me ma me mo e wodi kuntu hwe ne asa kwachiri nkrodo oso wodi onko kampesa metene kumasi ase na uche kumasi nso na unya adwuma anya ni tisa ne ko kampesa metene me di amre me fight ya na me hwe me man etidie na wo pese ye boa wo medwuma se me adwuma kora ye kora ni be se adwuma ne ye ne ye ko pedwuma ma na wo ku be pedwuma oh se mo frɛ no nka wod o ha o me ha dan man kwala no na ade se wo dan ka na so me ba twan ise o ba bia meti no baje be ma ne number wadum ne phone o ho no sa wa we no odum o ha no aso ho no odum ni phone de fu be sa nyina me nwen ko won so ne phone fra papa ma ye papa so fra o ma me so e
na kani mu sa papa say mu wi a wo ye no mo busua mu mani je ho o ma Ghana mo conversation ri akotu aba o je afo so no kan be ka se eboa on se afre na me na ba Mr. Champion maduma ma na oba no kuradu kwadwo ba afo chei takwa kanua no mienu abom awa ye ne yawo wasa na se abusua yi wo papa panimu so age atum ane papa fo ase bi edi nkwase asem no za papa ne so ka ho Order in court. Oba root so for mama na ho te sabaya me fa show nyame adu ada na so animamu emu ya se de wawa na dwo ada nkoyi osu pa wani eche nwemi nyabotere wate bibia be fa ma mi bia ma ne uska frabro chire why bo asem ne tofa na fa kaya dofo de do bai esu ku control ni so anya ne photo emfanto so no bia hu na ye hunu ne ye mo na ma ne ye se hwe ne ayi kuma se sompa onde waka nuano ma mba ko papa ba ko abomu ene ya deda ne ya wo ye san so ne so aseme ne o me pacho dana na me ba sei na me sister ebetena me nchen mo ano so me pacho na me ne be ma bi na na wo ho na me sister ba sei oni me betena me nua me ntumi empam no o ma me ba papa ba me ni fi ma mkro papa ba ko me ntumi empam na me je ne se ne me ne betena me ntumi ma ne nko ti me nua no na me ne be ma na me nua nyina na wa se ti me nua ne yale nti na me se bia eye yale ti o ko me papa mo ho ti na sa ye nyinsen na papa mo frɛ se me nua no enyem na mo ti sa be ma ni din to omuse san be mani di mpatwa na mo wewuram na ese wuku me patwa a wona na wo nkola san mpatwa me na wo mambiu me mambiu koda nan no wasan fa wunua keto a wachiri ba san mpatwa na to so miensa wachiri ba miensa asan ne wono so adane na wo mpatwa na wo maame ne wunni a wo o ma gye nkwase esem ntele atum wasa kuro be so no mufiri was atane atawasa agora side baby nya agora kwanta won so no akora ba kon so ne steven na sangwa nkuro ne de ebinumu a omo wo sa area ho minim ohimfo a omo nsole o no ma de hye ne bi sebe nkwase asama omo die na no ode no evi se ye so yuku no wate nenka mpatwa da bi ne phone wadum ne phone enkra no so a wo mane wo mpatwa da bi o ha na waso no amana mkakra wa nti mi ana mitomole no ana matom na mole no wajayi na za so musku sema minisika ya fa be ma ne photo to so ma ye ne ye hwehwe no obi a wahunu takwa ya do ko siwa wana siwa o ana militia abrampa o she kakri militia fo atade ana wo so bi kura wawu ya deda no de obi a ma fa apanta kra kuntre aso bi a wawu ya deda ndena twere ba ho watimi afa oba na ye de bedi ne kire se woni ne wo baako ne papa nka hwe mienu wa nka hwe na to so nan obi a musa na hwe no hu se fi ho no wo ma dwen mu omre ena wo nua ketoa wasane wono so awo na wo papa nso so kache aye frau ba fo che ya wo together say takweti enya wo a wo ne wo ma wo ne yebusa because ne maame ne papa na e wo mfe bra ba wo ma no na ba we wonya ho meka ai asa ka ki no baba ya wo ma ene ne kwon we wo susua na ni mu hu jumo odi bedu ye maami bi root or London your friend ma Sophia Piasari ya ye twa mame or your mental health nurse or boy poti about 2000 na fa bi kwa family no why na ye na nyame de abo ni dua nyame wo be pra wo wate say the what kind of akoma na ye de ne a oboafo obeba na wa ba beboa wo na akuko huni we de he eti wono pa fra wo fra no wo fra ne so me wa na o me hwe ne ma mpatwa da bi me fene se baby a metinisa yetumi na o mehwe nkwala no na fo nkwala ne hwe no ne baby a because they say wa fa uni aketo wale no yesu uni aketo na to na baby o ho eti awade ase mpatwa hey abi jeje ma kantante no mo akire no mfama no
Root je. Pejatina dama amenase. Friend mama Sofia why? Then I say. Ma Sofia me pacho me da wasi. Nyankopon wo hira no onye wakoma so ade mo nya mi hira pa. Isika odi ama nya mi hira pa. No wonno mu ba bi afiri ba bi nya mi hira wo. Amen. Mesro Jesu what root? Jai tumi se wasu na ni achi nyina ho. Edura na jo ana broken heart kakra be mu a. Eti be mentre no tu so wo broken heart achi wa wusu no ho. Hey, but so the rest of me man no. Panini was saying December no benya 11 years. Oh, just say nkra ni nyina agufie. Ah, rade. O ma me no papa o ma ye bio. O apa no kro no so ade adwuma root. So oya galamte wo. No na sing na galamte de so mina adwuma. O mu ye fo na bo ha na okọ adwuma, ko galamte. E na o ma me so e. Ma me do onya adwuma. As a family no so man no work for woman. Lazy family. Asri. Lazy family. A man with you yamode, beboa. Sorry for do couldn't sorry quay. Yamemo, what a root. Yamin so shra. You be answered by Bemo Swati, what I made your cool meaning fish will be away where I did that. Mufa case in my pajana grew from me.